Se ka se aware papa ene obema papa ene oba papa edia ene essential enhyehyɛ papa. Wrong concepts about marriage. Adwena hodo ankrofo wa fa ware ho a esan se enye papa nti eme aware enkote ene edisa se ne na mra papa ene de wa henhyehyɛ no ho na ye hwenhyehyɛ bi ye papa oba ade no ono anhyehyɛ aware no enhyehyɛ ye ode to ho yehu no twere okronkromo amu obi nka se ade no Ghana fo nyina pene so enti ene ye eya no kore akanfo nyina nsom anso so sremufo nsom wuduru da bi Ghana fo nyina nsom alatafo nsom ye pemra ne nhyehyɛ papa bia ewiase nyina nipa ya dwene mu wuduru ne ye bra ye ho ase ehye twere kronkron nhyehyɛ ye so enti ema ye ne makote na de ehu ne se ye betutu bia firi bonkum ne nefa abrofo ye ne sei Africa fo ye ne sei Europe fo ye ne sei America fo ye ne sei there be ye pedi obro ne friend universal rule, universal formula, universal approach no ani ehu no twere kronkron yi enti enada yi adwena hodo bi enipa wo efa ware ho a emmoa na yan twere yan Christopher ka se biribi ya na tira sa twere kronkron pene so enya na tira sa twere kronkron pene so enti ewiase afa na nyina gitum se yempo na twere no se enya ye gidifo egitu ya ho so se enye akosi okuma se watwa kwansen hunu okwa ware no anwo ba watwa kwansen hunu eni ba brom awo no yam awo amenye bi ahode anso menye bi na kira so wade aware awo wade no wa fanyina musija eno nso so nye nokre obema de no wotumi se me wa bi kan ho no anka so ware aka ho no otwe mpena kakra no asa befie ewura wanka so oja awo no de wo kora fododo wo kwa himfie biara ye bebu fo na enso obenya fie a wo benya mefie a na so kunu akotwe mpena afa mo ho a wonyame asem ebu be ma no fo Ghana fo wo banko na firi kunati ebo ne dede wo be ma firi ne yira ti anya biribi a kire so Ghana fo ani so na enso twere konkon ani so de ya no nso so kire so hallelujah. Openi ni fo Bible openi to me di fo akwada di fo be ma to me di fo ne yira nem obe to me di fo ekunenem ya no ne ya ma tetete sa ene yesra so obo ade entutumu mayen me hune ye obema ena hwehwe dabre ma na yire me hune ye obema ena wode na yire kwa wade ase oba na kwa wade na bema na kwa wade eni babrum oba wo bangalo bema no eni dan we ni ba bite biribi nsi kwa so obema kone na yire etena eni ma ye dia hyehyɛ etirimu obema nyesumi ya na ye de eti ato no so oba no boka tutu onyade ode befie saa ne yemane nyina ye kagetia philosophy ye circle ideas kumasi dwom adwene no damiase philosophy and ye tutu egu esi papasi na nem hallelujah amen. So ontime hwame anko awame ontime hwame anko awame awura eni babrum onyame ankasa me na wa wonhwa emfiri suru mesi fam nansa ya wa ba nhwa no wo hwambi na mensu be hwe obie na so so hwehwe bam wo betumi ahwe ofiri su da besi fam enti na ada so di sija no sachira wagye ne enhwe de obo ade be ye hallelujah obema wo fufuo ansu edi fufuo so obema timi di fufuo de a owe fufuo yeye ya no nso so ewo ho wonyame ne tirimo nya de ne wonsane mesra na de sei Jesus Christ na sre ni dim hallelujah. Se nipa bi ka kira me se mpena edesna ware a neti a onte twere konokono wase na nim a onnim na onte aware ase entira oda se ni ka kira me so kwasea na wade enemre de kwasea na wade enye nokore onyansafo mom ene ware obema wotie ne yira dwene ene ne yire fa dwen nyina dodo anu aso osira ne yire anu abade homa so hwenem ye no nso so ni Bible abusia so nyame bo oba so be masa so boafo no oba kamfo adwene bi emu oduro na megye ade ye adwuma ne yemie no ne ye ma ehwo hare ye no obi so oba no control me a enye nokore
ye tutu nneɛma negu deɛ ɛmmoa negu fam ne yɛasrɛ so ɔbɔ adeɛ esi papa esi n'anam na deɛ wɔ mu mpo a yɛtu agu asrɛ ne sɛ enipa gen sɛ awareɛ deɛ oduru mpɛne mfeɛ so a ɛsɛ sɛ ɔwareɛ na awareɛ nso deɛ ɛsɛ sɛ ɔwɔ baa enti ɛyɛ akɔyɛ se wɔmanyɛ ɛte mu yi obi nni hɔ no wo betumi ano ansi na dwen pese mmom deɛ ewiase amaba no mempa sɛ me wareɛ enti me di so gya febɔ enso so enka obi tumi tu no ho esi hɔ no masa asempa no nti menware enkyerɛ so on se biribi ɔsebiribi toto wonya meti asefoɔ sane bɛhwɛ de sie Jesus Christ Nasreni edim hallelujah hallelujah. Mekenkan fichwa kronkromu Romans chapter 12 the first 2 verses. Chira kronkron ese. Enti anuane migire Nyankopon amabro hunu so metumafo se. Momfa mu ni padua nse wasafode ete ase a eye kronkron wo eso Nyankopon ani ya enemu nyamesom a adwene wo mu no. Na monyamo ho se wiase yi monyamo ho se nipa ayen kwasore monyamo ho se nipa amonye nkyerɛkyerɛ da monyamo ho se nipa oyamfa adwene mu oduro entu mu foda na mu momfa adwene mo foforo ye adwene no ensakyera adwene no nya foforo adwene no ya foforo na sakyera enya adwene nko na sakyera monso mo sakyera na mo betumi ayade Nyankopon pe ya eye na sani na ye pe no ahwe amen. Chirana si wada sani ye kristoni a obi eye kristoni sina dwimpia na ni amenyina sesa adwene fa bia ne ho sesa aduane odigu ne yam sesa ne nante asesa ne kasa sesa so ye kristoni ampani ampabia na dwene nso so sesa na dwene afa ne amenyina ho sesa edi ampa na som me bu wiase me wiase a me ba ye edi na me nya me da nyame ase na edi na bɔ me ana kyerɛ sɛ ma me wiase mpe enka ye ne nyine sesa enka na dwene fa ware ho nso so esesa so ya Kristo ni ampani ampa ekyerɛ sɛ edi na kyerɛ kronkron no esie onipa ya Kristo ni a wa ya bɔde afoforo dia ene na ensakyeraye no ehohia ne maria hosam sie mbebre gitum se me de menkwa ene me hu awurade ne hu awurade asem na waka kyerɛ wo no atesai na sai ene wada ne hu adi ewo abrabom sadwena na afia wo no na da so fia aduane ho nante ho adwuma ye ho sika ho ne ne nyina ade a ene na bia misuro ma ho se wo kristoni wi no ensipi wenyame ehu ye mobo asante sam de tubonkum bible de tonifa esan so ya santeni echen so ye kristoni nti o de to asante fo afa emwa ya wedding ya engagement me the engagement bible can be emma meyeria na sikyerɛ ne sɛ abusua fanu estwasi ane nyina nti asese aware a ye mienu ware no ɔkena ni bɛma ene santeni abrant ɔba ene ɛware na emo ye ware asante anhyehyɛ so ene ya wa no enkranfo nso nhyehyɛ so ne ye ware no bible nhyehyɛ so enu nti ne de twere kronkron ekora enti ma no basra me ne mayire na wona sie me yenu akose dwaye dware a susu manya onwanwa Kwadwo anade ya wari ye ni woni wo ba na dware asan oni amabra nagu ma me wo mre nwu wahu asasi ye susu mani me bebre ayi enwanwa nyame ti asefo won huna de sie no mobo hallelujah Christopher mo hopa tutu bubu jiri she say nesi papa esina nem ewurade yesere sane yadwen adwene ahodo asese firi yenkuda ase adwene ahodo ayasese firi edwom ene sadwase ne kwankwa ani ase
adwene ye wasuku nkrofo bi kanfo ma ye ensem ayatete afa ware ho de ye de ani atofo mu ehunu papa ne maami aware na wonipa ye nipa na adepa end time no ye kon na de enye bom ne tatase no fomunti wenyame dafo no ensane na onkyere ye ne pe wo mu ne yetumi afa. Hallelujah. And never say marriage is not the highest gift from God to man. And ya no kura sa de asombo pa we nyame wo ededum adasama ene aware oba ana be ma mewa no na no kura wo mo nso ne sa si eduru heaven ne bo nsam dem kwanta na so ho no mo a ya nhwa wedding ring ya nhwa engagement rings ya nhwa wedding certificate and sani amakwan se odasani etumi wura heaven ana mo onko heaven. Hallelujah. Awari mu heaven kwan ene sija ensi me heaven koro ho kwan enti me wasafo numu na so nyame nyansa mu de besinna matra safo numu mfrinsia duni akire obi aba na anu ya mfrinsia mienu nie ya wanu aya no wade wa wo ne ba matra mu mfrinsia duna be ma bi nse me pa na nsira so nyame de me hwamo wenyame abosa wade ma amene se memra safo numu emesom ono obaade no wa mwame eyire ana ekunu ho anohoba odom me kunu a medena se mawani na wurade so hwene mote so nyame munya hwehwani mu na monsom awurade na ono a wanem de ehia me no de ne nyina bedom me na merepem. Hallelujah. Yen said dan hwehwe kunu ye ma sori ma hwehwe kunu ye ma sori ma hwehwe yire ye besom asafo no wura ye frɛ no Jesus Christ. Hallelujah. E Christopher ho mo ho na mo ni ho asi asante asiasa. Marriage is not a status symbol, neither is it a mark of success. Wobi awari anyintum ne dai se enyu aho afamro so enyu aba papa wo yese sijafo aha no nyina nti na ade wanye kuna wade na mu abusuafo mu ntie mananti anantie mu ya na asema ya me ya pa ba kwana se wutumi hu so obanie o nyame ato ne bo ase anwene no wobi ntumi nka so da se ne be wanya feu nanso wani tiase obi wo ho no nyame to ne bo asenwene no ehwene enu ne ma anima ne tirenwi obanie obi nso ase nyame bono no apentam kakra eniama no nsisi susu se nanso eyara nemom de nyame ato ne bo ase anwene no pa ne ho ofe woni mo nwoma nani mote oya djuma oya de yofo oya no kofu Kristo ni mapa ade ampa no be ma hwehwe no be mu a awura yi ni die ye nti awura da so de sigei mente ase besha no be fi bi kwadwura dwa no ansa no kaba wono mu enye kunu ya wanu ase no petia no asam mama ne metri so se jama na ho ofenti no wanye kuna mesesefo amomra mo ho ase enye wa ho ofamro so enti no wanye kunu ye nyame a chede mese eye wodi aba wodi dia nam kwan so ne meduru ya enkyere so onsa hwe awura wo sebiribe dodo. Hallelujah. Entimi ni ama no mu sigafo anso nti ase ase osija anya yade mesi osija anya mu bi ye wani mbosabosa se wo yade ekuni na wini ya wo nyare wo ye nyankopon de se prakope na mo ahomene so wa made anu atoso a echu anim foto echu eyim fani wanim se this lady is worried nyame amo ekunu ho anoba obawo enkwagye eho anoba yedobo ade ase. Hallelujah. Akada no do so dodo wadio munzime manu konsu gina nkwada yi konsu dodo ye maami se connection market na meko amenye kunu a ene ankatira me bro no amenko pekunu no bimto
Ayo how many of ban and so mananti ananti the men who says say ya so our bena won't penno. And I'm saying what and I know ya me who be a kura let me makum seven penno. No penisi akoda na ho hiansa me de me gyan me ho ma be na no na ye makoma ya me penno. Na mpane ya da na wa no apani akada no draws wodi sie bedre ne mpane mfia so a munsusu na naka na wodi ahomete aware ne nya hoden kwada bi fira fitire hayi ansa wam hanom a enzo ntumi nkoni kurom aye na asie ana mini akume bi kunu be bonso na me na frɛ me akosia woni ayi kunu be bonso we hu Kwansi na so wa bi anase ahia enso afrɛ ho enti akuya mi hunu me nanansa ne mawu ka kira no sɛ se wa nya wuo bi wu a o de ahwa ne mutee ne wu nyame ye madom da hanse na me ware a meto abadin mesra da me na mo ato na wabadin na me se wa de ahwa ne mutee ne wu kɔ akana ndo so dodo hanse na me se mayo na sɛ mumu bi wo ho musubenti no maya adeso amamunni no mosenom nti ana wa person ka awari tutu frifia ha no wote fia ha no mo nsom wini nsom wose waso aware de tutu kotena kono fie wo bi ntime nka wasam de ahia so ama bible tententen so me kwa all night wo free all night ba o prayer nto bi dem o papa atade nto nsuom awo wo nsam de ya tutu kotena kono fie sana bebre ho ase akosum wini no ose a ili enem so wadru mpene mfia so no ye ka ware aye tetew na enso so usuban fin so ka ho bra ho ase no nyame ye ho sankire ne hallelujah hallelujah a Christopher awari anye business me say enye marriage is not a business enye business nti shareholders nim enye business nti board of directors nim enye business nti bi anam faso nso so amen wobi ne yiri ti kumase ha atinkna ha no mo ware enso aware no so chairman ankasa eti kumase ma me say period wobini na yire te lande ware enso aware no so chairman etinkran mame abasisi enye we na adwen ho se akoso ya me mom de enka me dwen se period mame say no no me yira wo asase o mame na kire bere asan akokunu hu eyeye me yira wo mame yansa yashi akatia yasha adwuma ya yose ya hu biewu a esese wo maame na kira me se wa wo mama me ense de afa na abesi mem enti try fourth one ana ye mienu enesi adwen pese ya wo me ensa ya hu biewu chairman fo no amo ha no mon resign na wani ensusu ensa wo ba ware mu a ugu no ugu aware no enti chairman fo am say am say mo amon force wo mo emi am say nyame Israel ni o mesi wo Israel butuafo mo ha na mo ni ho yo so pe bi ahwo aware so ya wa ndi obahwa so kama pa masumdua ba be ma ne yefra na Jesus Christ yefra na saying God the Father, Son, and Holy Ghost. Woman, there no so asomdwe nko a. Mo ho na mo ni ho. Aware business in shareholders nsusunim. O pasa we yire de ni sika na ho ade ebibiara somo a onwene ho na ontebra. All for you. Your friend is saying all for you no kire se meni obi momuhye meni obi ara momuhye so oba to menya wire hyemo se mi kunu amenene tie oba foforo biara nsenem I have my husband all to myself oye biribi ama wo a onwene ho se meme hunu se nyansa yi a na den awura wona me se me pa wo man ka se ukunu
What's the Wamapan was who would told me woku? Common sense, Unamunyansa. Can you answer Tokoso? I said you couldn't Massina, one am a cemetery. Well, because I actually want my boom food, they won't balance no. I say, they balance no. Well, I'm so you make a cry. So we didn't make and will become more this actually no cabels. A man who are more for and yet be the mule, no one will say what you would do. Balancing, neppiness, they say, all for you. Your friend is saying, so pass so much, yeah. Nemo mahani yesra se etoda bi anya me yonko ba na eji me kunu ejuma na age be ma na ejuma ho hia no esene me yire kwa kwan so landing Accra Kumasi ba ka wonu nsem nara ewure be kwa kwan so na ejuma ho hia no eche be mo awa no eche mo frank tinkiti ye kosuku odi wo be jaba wa no akodi ni dwa Sikansu apiri winye bi na wura ade shareholders nim obiara wa bejina mo be no ntam se ya djuma asofudie mpo woyiri ana wo ma efitina no nso so eyeye medjuma no bi enti ya dia asofudjuma no katikati ania ebewi asia no woyire nyi obi anadwene mu odura no ane asori adwuma no kora etwe kora emora kora nyame enhyira ye emezu enhyira ye doctor no ne yire nsa daduane mo kora na telephone ringe no asori kotokone has machi kora ne ebo ni arenge no ejai doctor what the end ni pewu neja akoshe no na ahwe ni wi asan brefi ya da doctor nso so ase hallelujah Christopher we fi aha mo ho na mu ni ho me ka me sira mo se ebra we nyame bo Adam and Eve no obo ba ko pe na ma be na ba ko na doti a wode bo nipa no nsan opan ko betumi abo ma ni enu ana me nsa ma be ma ba ko said the divine ideal is one man, one wife. One man, one wife. Our real business. Eti ebi anem fasuan so amem. Ghana for ma. We sit down man. We talk amano. We didn't dia break kwa niamba. We break talk and think ebi amano makola. Eni enecha. Enya wale papa. Niye nyina ne benya sao. Niye nyina ne benya sa. Na woba mfasuo din epaware a wo sembe fem ware nipa no nimi eno nkoma ho ade mom na oba ade no apagya mu akosi bro no a ni nyansam wo siesie amamo nyame nhyira ye mesi wo nhyira ya ni o wo boka tutu onyade ode befie sasaji mfununu na ade ba ware mu a ene e kasa dwene fia wo na nkasa nye fato fam na tinyankopon adwen amen abusuafo asema mekamtira wo na se aware enye biribi a wo tumi bia ebetumi amokwadwofo adan obi a ode yofo aware ama wo hufo empetunya kukodrofo. Marriage has no inbuilt intrinsic powers to change a man. Susum krum kuna sachire nipa aware and sachire nipa amen. Ema wajidi bi ameme ni bi ema wajidi ameme ni bi akwan wadwamanfo wadamfo bi kureti ana so sakwa wonza nkosi hwe amedi aso opemepa kosi so no nso baji ne so wodi so wadwamanfo waware enti obejai meme nyina ntie twifo se yempenemfo se aware anya adwaman yaduro yasesan aware anya adwaman aduro obeyama bi adwamanfo ne bi adwaman yetan na atwatira me se me ware a me homwa ya da me kanyina me hom menya so anya nokora benwa so mdwe hwe o yam from so o ware a o yiri betu kwan
adeɛ no nso deɛ nyame anwene no no ɛnyɛ biribi a wɔtu kwan yɛ obɛtumi ayi ama wo sɛ kwadwo hwɛ so na mɛkɔ aba wɔkɔ ɔde na adeɛ bɛkɔ wɔn nso na wɔtwe mmienu kura wontumi ntena dua so yi na oyere kwadi lande bosome mmiɛnsa a wobɛgu ho anim asɛ wɔaware oyere tu kwan wɔware abrewa a ɔne problem wɔware abaayewa a bosome bi obɛbu ne nsa wɔbu ne nsa a wɔsɛ ɔtwɛn na ɔkye sɛ nansa ntumi mpa wotiri so ɛberɛ a wodi sigya no aka sɛ mɛware a ne nyinaa ti betwa a woyɛ ɔtorofo wɔware a oyere yɛ nnipa nti ɔbɛyare agye wotiri mu ɔden paa na watoa sɛ yɛafoɔ so wɔyare wokɔ ne ho ɛnyɛ yie wɔware a nyame dom mu a wo na ɔyere bɛwo ba ɛnyɛ so afiri kɔlebu baa nɛ no a wɔtena no watoa sɛ no so ɔwo a ɛwɔ sɛ ɔtumi tena dua so mmerɛ bi ɛha na mmarima no bi ka nsɛm hunu kyerɛ me a mente aseɛ wɔpani ɛkyerɛ so manhyɛ da ɛberɛ a wɔbaa no woyɛ no bosom yɛdi kaa no deɛ mefɔɔ so tena ase na bosom yɛtɔ so mmienu no ahokyerɛ ɛna maa no baa saa manhyɛ da wɔwura ka kyerɛ mmarima ɛwɔ ha nom nyinaa sɛ wɔyere wo a wo nso woawo ka kyerɛ wo wo so wow amen amen ha da na bi amfa nsem kokko me yire wo amen so ma wo etia mi eno tena fa akon ma kura ma ko ma ne soro ha ma ko ma ya ase fa to so na ka me yire wo amen so ma wo etia mi eno tena fa akon kwasi abuo ma wo yire wo a wo so nyame nshiramo hallelujah. Self-control is a fruit of the Holy Ghost. Self-control is a fruit of the Holy Ghost. Abra wudi si just went to me and so akono so na aka se me ware a etuo betwa agoro na wudi nyame nshira ye. Marriage is not an obsolete custom and practice of the Puritans. Enya no kore se nemre de so kwasia na ware. Enya no kore ọbaa bi a wasi ahodeɛ kwa ɛpɛ kwa so wɔgye nneɛma mpenafoɔ yɛ nan managerfoɔ ne mpanimfoɔ abusuadeɛ na agyeɛ deɛ na agyeɛ na waka sɛ me deɛ mempene ma bɛrima bi ama me so dwɛɛ awura wo pene ma bɛrima bi bɔɔ so dwɛɛ a ɛnkɛyɛ wɔma mmiɛnsa soro biara ne ne papa ɛnyɛ ne bonyam ɛma wo aberanteɛ no gye sɛ mensa da nkɔfoɔ ɔbaa mɛtena fie ha so ma waa no o yare amena me show e wo ma me hu amena me kwa yansi yie ene ne ya mabasa we de yempena ne etwe bosome nsi aho afro me a ko fa akwa ma mfa me kwan. You think you're being smart, you think you're fooling the women. Chira kono se asembia no ho asam yankwase asama we mu eyira na yine onam so gi yankwa no eye nyame tumi eye nyame nyansa eye nyame ahoden onyansa fo na ware ho na ware na warrior hana me ka me kira wo se empena de kwasea bia be ho no twen empena chi ye simple na awarrior to me no about na 10 years 20 years 30 years wonder so domo ho a agi wadwene mu odu ini aya dwene mu oduro to me bu ya ho atena se hana me gina no ye ni anyansafo empena de kwasea bia be ho no twen kankyira me se empena edesna wade ne empena yonko ne awade empena ya toilet roll empena ya de empena ya sandpaper empena ya de sandpaper na yonko no obi kunu na yonko no obi yere kwasi ara bia sesa brekyire ntoma na aka kyerɛ me se ɛna mentina bɛ na homa me ho ntete saa ɔbaa no a wɔte kuno ho yɛ ada bia ntoma baako pɛ na ɔde ba sɔre no ne ho ohwam nyame hwenem awura no a mɛɛma de ne so afirisan yɛ nti ɛberɛ biara sesa ntaadeɛ no wo ho bɔn wo ho anyan wo ho abɔfo nyame mfa abɔ ne nkyɛw na sakyera wadwen hallelujah kankyira me da so kwasea na ware we nyansafo na ware hwan na ware abusuafo nyansafo anadwene mu oduro na ware obaade bra hallelujah tie yes da ware me say
awaria wana sase esese mitumi kase 3rd March 1979 media urebi eko asodemu ema asofudens akronkrono ehira awaria so no medika ya no ho ade amane akwan so asan na dindin akose aban kratem enti mema waba no CPC ta so oba wafo correct wusia nipa no Russia ha do atutu akotena ne so Medina woni papa ni mame o si ye ware o kan say ye ware esono ma ware ene esono me ware hello oba no wa he ekuya wa bo watutu akotena branch e bi so Medina o se o minti bi da so obi akokwa yemu a wo hu no enwa ya wa tene kura no atiti agina enwa akura efra papa sai efra ma ame sai obabu suya ban pasa me do ko me fi a amane ya ban na mpesa fata sam ya esan so ya boanwa ya wonam kwa ya se ya wani abusua nti wo koto no a wo fa no kwa wo fa no sai efi so wa aboa ban enwa wo fa no kwa woni be ma te no anya ho ade a wo aboa ban enwa dodo amo hamama mo nsa so enwa nyame mfa ba nenso ehia bebrebe ni anitan bebrebe no obema nya ho ade asa ne yere ni wa omuwo enwa de okoto no atumi de no tugem utumi de fitiye sine ni ase wotiem na de fitiye rutu fiso abo aban enwa mawurai dia se wuni otem wo wo ni wonyam dia se safo awodam wo ni wonyam dia se wan kasa ni wonyam ne se wabusuafo asi nkonya kwansi abrante anonso ni nabusuafo ato santene a abusuafo nu abesi nkonya amane e wo hono mo ya ye ejina ya no so atre mo se asamasi akodi obentensem se oba no okuno ene ni wonyam wo ene efe tada bia me hune se sex no na ya model sense jimi no wetimi adama ya ho de aso ho dese sta kwa mano wona me yansa e ka ho ne ya hwemo ka ho ne wo mu se nipa na ka ho ne wo kofa wura bi na nsen aye ne ho ade a wo mra ate ho o mu se nipa pasia bua na mo ha no mo amonye mo yire ho ne ya the last opening me can say me kwaya na ho ade na list tintin bia na wofo de ma me no me ni nya ho sika ya babo sia tweman so di fo me so sai obi ko babo sia tweman so ese di fo enso ha no ko babo sia ya oyere ho ade no yo ba na dwene mu odura obabo anwa mu atutu ka no kwasia bua na ye na de ayi me hisa wonya oyere ho ade wonya oba anu te no ho ade ni obi ahu mo ba wa wo sister I say akonta se kan mema men konta no mema wo mu 50,000 esa wo se sai what you be bro no be sida and esa what do you mean nyame mfa ba menta wo papa fo no ho an ye ho ye mehi no wan hwa kwada no in the first place oba me ma mi anu te anya na ho ade obi be wa wo baba ase be gi no 2 million cedis wo ton ojan wanya ton no wini mutia what you be that what do you mean momna mo wanse na mo mi antuche me na yie na nkwada no ntena sese nuanom yeda mo ase amen hallelujah ama ha no mo nse we yinso abusia be na titire biye ne mo no ena obi be fa mu ma free sa wo wura abusia si abusia no mu a wo mo ho isa da ma no nyamfo biye ne mo de mo be ye kunkum ma papa wa abusia no nyina wo si fie bi mu a ma nko na sam ho no mo oba na de ye si fie ho a wo mo ho ti of sam free ana me se mo abayifu akakra mo ha no ena mo komiti amu ntomo hofo mukunkum fie ma no a efie ho ye hu bio ye da bayifo na nso ase amen ha mo ha na mo marriage is not a loose bond which may be broken at one's convenience
Kristo ni ote Bible ase onipa biara na dwene mu oduro e ware a obo ne ho atena ase ese ma ware ne ma ware yi ma ware onya ya ware so dwene mu oduro a yenkwa ware mu ya wani tetete ho se mehwe na nhwe de megyae so ote ha ne wagya wu kunu a na nse wunye sika nti waye bema ne pinidu ana ode awere ho atwe ne ho a biribi tosin wagene mo sawaba bi amboa mo afridua ana ankotena bia so no na nse wa hune se onfatao obema akobrechi aba obema wa wie university oba honte brofo mfata na wagya ano a nyambeti aka wagene nye yan sedenya ya wahwe abusiye wode krata mi enu fam wode start boss na the fam next utwanya ma no na chire opese otimu a ba kodi ne yonkom ebitu edi ne yonkom wo se paper no mi enu nyina saa na wareja yete ebere bi abasin sawo ba kwa ware anu ajaye a abusia kuo ni nyina bobna abusia kuo ni nyina nsu ya desia no ekunu de no abesi ho ebi kura akase ya de na be poso honom chi kasa no muodu ya de na poso honom de ya na nya kwara abusia bo what na se sima ware ni ma ware aware nsu ni ya nyonyonyo a sofre nyame na dianu a watsire Moses ya de to mara nsuo mu mensuo no ye de no obekire o se dia no wo de to awade nsuo no mu a ebe ye de amwa se dia nom nyame nsira ya ni o mensi wo nsira ya ni a ye tie ye nyina awo mposu nya aware no apani mema me de me bakoro manwo antra maami ase na maami wu na minsu me wu anatra se maami ase ahye eye nyame problem enyo problem no na abatra maami ase enti se ma ware na me yire nwo ba ya ma wodi ware ya ma awodi nya ware awodi eye by product ma ye by product wo kotema oil refinery no ye petrol ye gas oil ye the same kerosene ya waya kwasi brani nyansa mbo hunu se eja no e de kwosoro no a we betuna kwan bi atie agum na ye de aye gas ya yetumi di soja LP gas no a ye chifrim ye by product obi insurance factory se me manufacture sa ne ma no enya no kore sara nsusu na wheat bran fa kwa ye esamu a de ya pan no ya no nsu ya insurance factory se me de ye esamu ya me de ye wheat bran na mo wi esam no firi mu a entete no yetumi de ye biribi kwasibra ni nyansam ti ase onyame dom ye ma ye bedena se na mo memmo awodi enya ya ware eye chifo na gitumo se kwasu akumetwa kwanse hunu akwa ware no anwo ba wetwa kwanse hunu yini ya ye tekiro kono wanse no emfa ye no nya dwuma sawo do yire na yire do ho a ensamu abusiafo aka no emfo adwen ni akire wone oyire ntonkoso enware no obaade anwa wo kwan a obefa so asem be no enmonyam hallelujah hallelujah Christopher we fia share sawodan no ayo so ade so enti na afa obi abewa no atu na firifia ha no mo a enya no kore marriage is not a dumping ground, refuse dump. Say ali awon pen no apusi no akoto ho enye nokore enti tete obano no ankoye adesoa amu obi dehye onyame nsira yen ye wopeni mawari anka na susiampa mawari anka sibetimi asemepe osija abofon wono bra jon so opeme obi aware sepetia enso na ema se no peda fese ni mu nyedu
Obabi amare on shepetia sentrani bie ni honomu a baby so yo wafo enso obananten kana bonten so na wotwe obema bi nteme nse no pe na gyene mu yedu so papa bi edinachi the glory which thou gavest unto me I've given unto them. And when yamu awode ma me no me de amawo when yami tumi de nanim wonyam adware obesi jani ya wani kunu obenanten kana memu bosome obema dwene me herania opena yusu no kwa opena gu nanim ase keke no entumi nya kokoduro kura ense no peda. And then I'm consider me jadi sanya me nyina na asia no abetumi ase no pe correct. And then you see I'm the best so when you want anymore ni susu mutos na akasabu aka wanum correct. We been sananti awade ba o da be to na ni to me who straight say we say na for be pene correct. And someone say you to me who straight nyame mfa mo na nchamo. Hey, I was young. My mother can be here in the two, and you're not correct. Maybe 200,000, and see, I'm going to get 300,000, 500,000. You're the boom one. You need problem. We nimble me. And now I'm able to hear. No, until she and let as you live within your means. Now, Aria or one chill. When you're me and it's when you're doing some emotion of the sea, Jesus Christ, Nasrini dim. Amen. But I hear I'm the sour, I'm able to teach them. Number one, companionship. Number one. Nyamesisa waria se menyi madamfo menya menkomodifo menya mefutufo asanu ani wusa dai osofo tie be ha me asanu ani wu fa kwa makwagina de ani wu me maami ote me wo me hunu madaja mu be ha me nanso me yire Mary me dwade me wie mi gina ho free bibi e ha me no hwehwe obi a wanim mesro wanim me free suru besi fam Echembi adamesira ho guya megu meni mwansibre bi abesen nanso wada subume malaria bi wo ho no mo eba e dia yamtuo nenam papa ni wanyamfo wadi mfrinsia bia nansia pem kwabienum na furu mu ya nukutu wo ndi ade nsam frama wo yemframa kakra na yire dafo ebepu pebiribin tante ommo wanchira dasanibia mepo dasanibia wonim manim guase nanso wakata mechi wodi amitumi ni dia tire mu sampa chiri wadasani enipa nyina yi metotwene a woni megina faako. I want a friend, I want a companion, I want a counselor. Benjamin and no me and say any penny be Jesus Christ in tea. Hallelujah. You will be now a really a one if you are home. Or you are down for, or you winner, or you are comedy for, or you are foot for. We see annual when it's a chance to see about for the and now so when you home when you are so much here. Eliana amwa o tema mo watema mamo homo ho ena kirasi e ware enya memfa no ho de epe bia wanye de bi o kamia wa kamedofo. This is my friend. Why you wisdom ya de local police station nipa nyina ba ne dede nipa nyina yino pashi nipa nyina yino tochene me nkomene ma de be gina fa akon me payire me peku nyame no me yayi awari abotai atosum ye no oda sani nyine de mpane mfia so a wonhira krata enso atenka bi eba no so obema enya tenka se metwi ben wo ba me pe atenka kro no e bi bo oba nso e de mpane mfia so ese metwi ben be ma me pe nanso nyame nyansemu wasisese Sayon kofayi sexual fulfillment enedi oban wo kuntem nenye nika ededi empena ne mpena ntemu a mosemfem wawore na atwempena sex ne de ensini enyame de tom no
wonte bida Obadia Bawabisi Yatnasia Nia Huni Yakosise one of my doms Subebu Quampaya Maye Nians yet near Huno at the pa Uamada Sama Hallelujah Ye more Hana Miniho. Hey, I'm Christopher for with your Hana Yeniho. With my hands in the air can say we are no kudo. Sex, our real no. Never more be sex and go sex in the moon, and you are now real in the hall. Now, more being so share the Huyma Kwana, the Huyma Kwanonko, and we are non quiddy and Wade or Simbetham. A Philip Judas Iscariot, Jesus Christ, and my no. Or coffee, no, and we ye no mind. A free sabreno, or baby or to hentie, so there may be case a war. Bizarre Hose case, dear, what he be me. Dear, dear, Nipamano be Hamas, a year or dog case in the behind. Your case in another child dog. Your movie, a mother. Nancy, a non-song, hallelujah. More Hannah, win what. When I'm going to so as she says, can the papemuno, the papempa, our real egina hose, waba and the bear mother said that I against it, Nancy so ban wukuno, and send your bear no hour. Na yawo abofranto eja ene ena esra so obema de ne huhu wabade na yam sesia ene na kuro ye de san ye memi enu bom ne ye de atete akoda no ye ya akoda no den ye tete akoda no ye akokwa we nipa de ye said that tete no ba mo wetri mo adinfo anko. And you say, you know, so I know I'm not about my bow. I didn't want them there. Could you make sure yes, said that worry and Sunday I will. Young Kanamai, young pointing, young worry and see a war. A black Kanamai and one Nikumu and so what to me and say, what to me oh. Oh, can they see marketing will be charged back there? Susuma Bunfu. And yet, Nipan the child bag and Abuabaya, Abua Kanamaba. Yabian Kanamana Sitana. When you pan in the someone to Asia Yajuma, when you pan in Abua Kanamai, as Yashinia, and Tiasia Yajuma. Would you watching Yansua, Abua Kanamaba cow, and Tiatia said, Billy, I said, Nipet General, not or Kanamai Yabako Swat, dear. Yamani winning us today. And Clement does a gun and Clement does a brother. No one we may hear the telephone. On Sadaware, no, I won't, Chimpano, no, the Clement, yes, to play. Bagana, a Brazilian Quadan, and yes, it did, who point one, what to learn one tonight. More high on you. One mammy and son, as Nubian and a papa, we have brought 3 by 3. A frozen. Or there may be how men as no be any mamma. Also, your flower saying 5 by 5. What the Andy and Yakora? Now 4 by 4 cross country for no more Hano, Yaman from Bonnet. You were penning your son and Pemaho, and on Sintina come to the war. No, me may consider in Chile May and Lipa Hana more. Young Coachina, sir, and Pempensua, Sartin Punamon said. To a hoof on that day. Claudia saw an internet so. And we are passing baby cancel Nipedia, Mepa, the other and penny so. One pie be on who said, Day, said Yabiana will be an angry more. I won't be no, but one name you do be the barra, and you was said so count me worry ya, me what that, and you are the main two that come in with mini bumper, and when young woman, a chance met champion on my war. Nyamema gana fwa ajempete sa Jesus Christ nti amen.
Enkanamaya mo hamama mansaso mo amawo free a mundi kunonom wo aboa kanamaya na mansaso enkanamaya no ai okanamaya bi eni fia ha nyame mfambo ne ntam wo nkanamaya ma begu o mem kokko ni tuntum ya bra ne nkanamaya ma esia no ya mo ho ememe ni fia ha wo dwan ji mi nyina echi wo dwan yin kwadidi a ne bedi na chi wa hu na kotra ne bedi na chi pen ememe na mi bi so ansa ndi ana mo kira wa hu na ba na kotra ne bedi na chi da o kotra kia school fees o kotra ba kwa homa o ba na ati ha no wa wuntu ya school fees wa aboa ben wo nsaba Jesus na mu na wa etu when you are busy seeing instances minimum hurry ya wo akwadai one day a child me wo hene na da hoyi wanim trot na da hoyi still no wo chen mo amane nkrofo amanye nsan ya amanye o china no pa nyame ma be patia mo hoje nkwada no hwe wo mu kwasi abuo mema nyame mfambo ne nchemo amen mo ha na mo ne ho wo nyame ti asofo o ma be pamra hallelujah ye me kametira na e ma no se wo nyame si enwade enhwe ma o ye nware nwo ne enhwe nkwada no nan kan tira me se matime ba e de na akoma me sister oba biara abafra wo wi ase wa ma me o chim no ho no tonchene a oba foforo biara ni wi ase a wo benya kwala no ho abotira ne ayam hyehyɛ eka woni o chim no wo no ho enti matime ba fo no amo ha no mo no wo ha nkrofo adehye wo ha yefuma mene wo a kamensu mesa kame ho ntam se abofra wonam me so bebe wi ase de mefiri mi hiem ahye no oba bia mi agile mu oduro saa ni atena se asena nwanyam hallelujah hallelujah Christopher awofia ha mo papa ene esre wo bo ade ese wo hu ya mobo hallelujah aware ye biribia na ho ahomete marriage is a mystery obehwe be mebi nka ni pedua fam won sehwe ne yire ho ofe na nkrofo ase oben benyamfo ene wukri dia won fatao ewura wona afata me na me se me mbawo a by force aware ye biribia won ti ase it's a mystery won't mention here. There could be a chi asemesi no abenten a enti ma wo wani kan ye ho no ye mention here. It's a mystery efiri nyame empentam enka se wo bi kunu mfata no wo bi yire emfata no na wonim senti o wa no nyame hu ya mobo Christopher wo fia ha. Marriage is a form of worship. Menu ni elu bebu ya hari ya wari ya no ho akonta sasunu subanya ade ti aso dem ela sunu subanya ade no kuneti fie ho no a ubebu ho akonta sasunu subanya ade ti aso dem ela sunu sadie wona oyire ti efie ho no nso so a ti asiasa temuda no nyame ba kira o se me de oba bi se wonsa me de mafra me ensa e be hia mo be no e ma no he na wo yire no atete no ya wade ahometia no waduro ku ne ho no ya wo sugu ne yamwa fa hypertension diabetes be je so ya wade wu ya no emi mfinisi abia na no ubebu ho akonta oba de ami ahom popo nanim ni anya de factor Jesus Christ nasri ni dim hallelujah enti oba na bi o ha no me so sofo ewa wo yere so oba bi ara ya sofo ma me ewo wukuno so bompaye na siesie no beno hweno fanyame anim bana transie wanyankopon anim na wobenya ajanu anim wanyam hallelujah hallelujah yan santi asiase awari ebiribia ugugu sunsu a egini aya from
Odon yaboa wosina hometia oboto wokusa obona wosina hometia na wire to me ho na oboto ugugusu nsuo esiesie no a omena homena so eya wo se wukulu no ebia na biribi na tena ware no so sonyame eya dom na wo sisa suban sisa kasa asisa wo sunsumu a efiawo na wo kwaye obafie ho amo no nso aye be ma na homme e ka na ho awade ya be se tiri na ebebo amonokora obade amemre musa hallelujah aware ya de pe obema no abusia esunuwani abusia sene nesi abusia waba no nso de abusia tuo mienu na ebebo so si aware fan pa e de asomgye ba e de nkambo mu ba me de abusia mienu e besia me yire abusia mienu empo ya ka me de abusia nan fisame ma me nso so na abusia no pa mienu na papa abusia pa mienu ene ya de abusia wode nam enan besia nan yemi enu amade aka busia to enane anan wachibom mpirakope asomodwe abusia fo sanye gan na nyame na ayi adom kuroboni wa santeni awonani wa santeni nzemani wa bunani ani ade amesi saa enkeja to wa maga na mu ache etio kurame bombu kurame minkwa janto nkwasiafo no so na mekae se me yire kuromfo a bombo no mento eni nyere ka ho na Ghana da sugina na nanso eya no kura so abade na edi ho afofi na nso asanso ya no kura se aware papa emma asomdwe bo mem wonya meti asefo huyamaba na maware papa no so Ghana mema ya dwene mu oduro eno so emma yesi ebo abo ya ho atena siase ma ware ne ma ware edo so o memu a menya sumajia mimi benya sumajia wa man benya enkoso yeda wase benempo yeda wase obasesia hallelujah obema penayire essence oba pekunu a tie asema making no bia bisa osopani na dia ne yadikadi odo no atimi a kire se we dobru we so sameyire wi hiame obari ankachiro no ame yanyatenka se odo ankasa eyesu ene banye nyame anwene afra wo ban mogem memesia si edo memesra adom fri nyame nsem ne ade ado. Women love naturally and spontaneously. Men learn to love. Mesra mewura sawu kuno do esene said your do be manwa mawade ya ne basa ba ko ehwan mawade ne ni ahoden sra wo ba ade asawura de mi ameya ba no mom na nka me wodo mi ameya ba no nka sa me do eburo mi kunu de aso samede ni metimi etina wonya mi osa mama o mesna de sie ya mama yetumi atena fie ho eseni anom owura koya wura no ho ade wate owura ti ase ese obi de sie na an ti no ti wani hwe no ade a ampa so obi de ye oni aba no emfanya wayire wonyame a eni emenyine wone nsem no onku netumi siesie no onkana de sie mom aware papa aware kronkron aware asomdwe wom enoso awie fia ha eja ne ba sonson kronkron dem amen ya damase